My brother, be careful. There is a final judgment. That day there is no settlement. Send him one to me, etite wintoma. Abua bibeka waya ne free untomamu. Yenka usho dabi na ube ununu. I don't know when you're here with someone, sir. Or maybe you're near. Touch on. I said, me. I'm 20 cedi. But I say 20 cedi. I try me nibi. Oh, my bad, my dear mama, the cottage. Me nibi. Come to me, fit no pain. I mean, dish me more. Many subrim. And you be. Bear my crona or dear crying to you. Tossing an Agyei. Conifia codidi. Jennifer. Conifia no codidi. Over down for 20 days for them. Conifia no codidi. Minibi. I thought you were married. Very Agyei. Me saw them about my jam. And I'm seeing Nibi. Oh, bear ma was so with you. Conifia no codidi. Anna. Also, bear my craze to the workers are Jennifer. I'm saying, and two other way. And two maybe I mean that work running catch me, Miss. I am two other. They be Anna Bema for now. Now, him say, Yan and Agyei. Now, him say, Yan and Agyei. Oh, no, Sabe. Now, Miss say, what's an Agyei and I show with Fra. What if you are a day? Also, Bema Crona can family comments and so I'm a son of family called Bema. Minimo Bema Crow. When I watch that, now only mother now, so I don't want a Bema Crona, and Yakasatin. Conaneti, who didn't yam and Pessadian. Oh, Jennifer. Dear, you say, come. No, but you mean, Sam, come. Who can crawl no one? And I'm say, by an uncle, who can crawl now? What's your say? Or no one could fit a mere material, the minimum set. Nanejano, I mean, Fibina. What said I, dear Tom said on one. When I knew Kunam say, Family Corner, when no sound to me. Oh, yeah, be sound to me, Kakun. Huh? One who make by come me by nam 20 in cottage and ambana, my jiwa ma. Now was I, Minko na Agyei won't corner, Bema Cron, and Minko discan one home. And I'm so some son of family called Bema Cron home. The only Jane, some customer need one, and me come on. And coming home ye, Unia, and will be a day after Cotiquine. Any nada, I'm inside. Me back. You mean, yeah. Fine. What do you mean who ye will back? And will be a faculty pine any night day. I'm what for your food? She says the fear for any feeling kind, not just about you soon in your day, and my fan could you. I said, what, dear Jim? I said, you're a branch and a foul coach, and I said, what foul Cassama phobia, and I will Cassamano, and I say, it will be general say, come then on. And a woman is got to go to Agyei. Now, ye day. Buy me didi. Me didi and Anna Mamma. Ah, Marcus. Or buy a fufu mini mana. I be tea bisia. A patcho. I'm Sabo friend who you with him. And I'm sardine tea. As a won't pen and him cry day. Ah, there be when be a branch and wabble pana. Uncle no cray. No cray baby. No cray dear hen. Man, Madam and Mr. Jennifer. For them, I fear the quadidi. So I see Agyei and on him. Quadifia and quadidi. Mammy, I win your enemy. No, I bet you 7 cover my. You mate. One wire dear mate. Why? One wire de mate. Coco where you are needy. Naminibi. On my branch here now. When in the year at time fear pit appear in Saint Crown or banning Fabiman. Then young coupon am about phrase so a day. I'm an year funa. Ujina or Wobaka be a crouch and say, young coupon I shall in the munyam. And 1 day, Oman and in Quabo Frano, no one ran on, would you know how to 2 ampere? And so so. Just a man to be secret, kit way be. Now my family be the Becky, ye. I said, your body told me so. I'm the men. I'm soon to be more than the minister. No, we are near. But off among none and us so near Jennifer. Now I bought 2 brides and now when I'm Jennifer. No, we are not. And yet, it's about time I'll wear day. Ube January, no what time it. Memin tiny. Now, me no. Memin tiny.
Abasha boni de minyo. Ntesi ano. So wa wo abrante ne ba na tufi anka wo nsuma na na. Abrante be. No na gi. Makozi so de west. Nipa ikura ye ne de waje atuma de wa yire. Na kwani ho na kwaji sakoto aduane di ai. Nyo no na wo ye na mempe. Mempe sa da. Efina kwan kama asem. Uso efiri na kwa ye medra me so be bisa bisa ne aduane. If you do good, Me pe 20. you do for yourself. If you do bad, you do for yourself. Hey, Sister Becky. Ya mi ala do ba mi yi fa na. Me kwa akara mu ye ho na me bai. Oh, Me de agwa. ana mama mfe ko. Oh, enye ntrase de yen na ho na me mbo ne tew. Oh. So se bibia bako de. Nyankopon do na mo so. Me ado. Se bibia boko ofi. Na me ado. E de Christus. Me de me nkomo yetieti a. Se na no me hu na Agyei me hu ni ye ase. Asori ni di aso. Ena mo nsensem a koso. Sorry ni di aso. Ase me hu ni ye ni mu aye ha ma me. Ana o yare ni bi okoto edu ni wo hia. Enye ni se ena mo nsensem ya. Na wakoye. Becky me de wonye ye bukra de meka because na Agyei na minim no me nya sure say obeye sa de we sa na na no ni hia one wo ka wode ebufu otwifa aso no wo de mesere wo oye wukuna enka be ya nkata na echi sa amrewem na enya de nokura bi ebededi nti mesere on nya abotre na time ni chi se na ebe ya adaachi bi anokura ebededi no ubehu se wan support ne kwa ne twe ka ena ase echina ase ni nke be ya nka ni de kwa se ka mesere why because nana de onye o Becky onye sa kwada Oyo oba o. Ade a me ye se bi me makoma gina so chire no. Tinkana na nye sa ade we ya. Ankobeji ato. Kobeji ato. Ameme fi no de age ato. Amemene fiam. Anya ni sa. Me na mini me nana. Enti na me no me kasa ade no waye. Oso na anu ni me hia ye still na me ka asese. Because akrayi ba hanom. Na se suto ensu kese ye toyi. Akwai ba enso ya atikakam so sade onko ja akwai kwan na onye de onko fie na wada fie ha na ya dan meka bia na nam be honum no manjwe bad dimension manjwe adwumboni bia mfa akwai ho ene me kunu na nse yi mu akwai san ba ha no oye hwe tv na akwai asada danam ene me ekoso ni nyina mu na asem nsan ni bad dimension mami kun sister na akoba bibi say na akwa na nyema me fa nko sabon trishuni Kyrewaa kun tin so ase unimu no me se wonye o me say I know my husband asem na ni asem ehia me kun de meka aje Kyrewaa wasuko no mawe na Jennifer we ono nam honom no de ade ani nti ukun ko fa Jennifer eja wo sister aba me nya suko do ma o na Jennifer de ono da be no chicheni ya akrai style me chese ne nkra ya o maba style o mbeji yi me ma no ukura bujan kwa ntimi ma ne sa style ni bi onu ni Jennifer akrai ya ni tumpo ba so te sa ne se bi me na mko di machi enye ne bone kwan se na betumi eni akra we akofom sa Becky misrew asem mo nya abutro men ka se da chi bi eno abeka se ye Kyrewaa maybe I will never regret you. I will never regret with such issue we happen. I will never regret. Hey, Kyrewaa sa wonya ba asam kase we ya ba mi kwakọ fa asam we ya ba abegu mani ma say. Wo yes calm down. Asam e calm down anyway. Ba na yese wo pay mu ka no kra e wo hon ba nana de mi medinity. Obi anyi ni kra mpo de nana de sa de we wo nyeda. E ya kra ne kra abonesem no no de asem. Ba be hye wo kunu nti misrew ebi anaka se kacha me se wo pemi kunu ope na asem ana ebi a wo kata ne mfonso wo kata ne nim guase wo memenim na me kunu na be se wa na nka nya me ba ne mom na medi nechi be ma se bi woni ne kasa 30 minutes Corinthians 4 homa eti dumie no owia no asan da ba be hye Exodus owia no asan da awuram Leviticus Becky nya botro men mane se me kan yo Kyrewaa ne wo kan dia Matthew be me kunu de I can't meet me say me kunu ti ade me kuna yi oji ni di nso anka bebo o me ene nkra aba no obi ye ne papa kitu e bi osese I will never trust my husband again
First nine me kunu me challenge no. Even say come as ye board don say wale for bia me gina ho no wonyini kunu aya me commit me di me kunu wa dance free to the time. And so me for this immediately am no work say me ntini ni me kunu wa dance ye bi. Hey, akwa me wo fase be jisika bibi yo. Me dey nka me catch you say nyana na mugidie even seconds. Wona wote ho a ananka ne mi ye wo di anhwa kwa nka sa be obi ate. Hey yo. Hey ya papa. Wonye. Eya busa wunua ni ye. Busa wunua ni ye. Na sa mi ni ha ebu akwa me ko didwa me ko yese ni sa ni nyina mu tun se na ewa akra ne sa be. Owo ne sa be oni mu te sa ne se bi o nu nkwan mu. Aye na Agyei. Nana mi ami kunu nana Agyei. O de. Eni ngwase no. I do My brother, be careful. There is a final judgment. That day there is no settlement. Send him one to me, etite winto ma. Abu abi beka waya na free winto mamu. Yenka usho dabi na ube nunu. Ewie ye no na ube kayo. Kosodi bonia no biarangu aten. Treno se sen buaten awabu aten. Yenka ushoda. Fa won kwese senti weni ya kwesi daben. Asembe na obusa me sei. Asembe na me bisa o sesen. Ya kwesi daben sesei. Ade ni nya obi mfa nhye no. Nsen yem fan she obi. Tie ya kwa kwesi daben no question a obusa me no answer be na apese me fam. Bisa wo fa ma me ko ke kama adwen kire na Agyei nyina. Wanya me ye mani ade na mde yesa amemene mfe me ye na nya me yem so se me ye. Bi kura o be hia me no the phone bi record ma no ase na me kopa na cho sa time na wakọ record am obi ehu sese. Na me sheda yi mani na me ke kama adwen kire no. Anu di ebinsi. Onu ankasa no maheda ni na hia. Edim komoni pa na isi wagye atum. Waba ma me ho nso hayede aba abegye atum. Ama onu ankasa no waka kire me se enche wo ye de oba abefa wako. Na ba oba abefa wako no. No fa ase unim se obefa wako no minya ne te sese ne ye de wo menche amenya no no. Wo se da bia wo ben mi a wo hye menchen. Enti mesrawo. Wo de nkakra me de no ma ye de egu akwan. Den no oba abefa wako a mefiwo. Nti nya abotre na ne yiye bia ne nye ne kakra na eto ayede etwa Oh fa de na ntonti na wo de bia wo bibi ka no me wo de ma onim de ya me hye wo na dem wa dudu na wa isum wo ye dudu mentina kan ya wo kra na wa isum etesesei eye tuntum ana eye tu ase bibi bam so ofa ane sasablon samo wo fu achacha debi was ne tambia wo ye movement so pese we de wo bi wano na wo bo medin se nyinse na wonyem na yamia no na sasablon samo wo fu achacha no ya no wo apie o ene ya no wo apie o na ya wo hunu woni ani abofra na wo de na wo koto ani a wo se ya ba ade apanyiri gina foma wo behunu wo soro no wo edu gina atwede etoso 1000 kra nya ade a wo behu ni e koso no nyina no eyimoti aduosonson ene sasabronsam a wafu achacha adua ya na wo dwene no wo tirim no omutumi omwonti wonya dwene ya na medin nya ba wa no pa na omapie enti omunya pie pe na ba bia yihu na mununkum ene ba bia yisum manya wadwene so be de wo beka mi ankasa maka akire kopem se mema me ho kwan de me hu se no waba befa wako na afi wo hwe wo ye wusei me hu se afi ni o ma akọ animu a tension bibia ayede afiri so no na afi mi ankasa na me ayede me firi mi pem na maba be pacho na ma jeme nyinsan tietia medika akanye ne ebi nsi dani titibrem no na obi etimi ne ni nwi akra ayede eda obi timi ne wo faase obi timi ne ma be kra ayede eda etinye ne ebi nsi dani o Okwambi wo etene woni pa ni so nanso ye no yo akon asema yede manyo bi dia sheme
me famu akopim so bebo ma me frɛ wa isi ade me no krekenti no mo di nkomo kora mo mfrɛ we be raise foforo I me raise ma te sɛ mo say Jennifer no onkotena na na je fie o ɛna me ne wo ka ne sɛ ma Jennifer no wontena fie ya sɛ ye mo na na je di beba ayenje angwa ayenje akra ho nyama ayenje na emom owu wie a die ne die sesisi aga na die efo na nka na je no akwakoye ne die ne oye na ye ne die a ekire din na wafa enye ne die anso ana yapɛ ho asamaka na sɛ o de meba na sɛ mo ka Jennifer eti ama na kofi honum de ne yire no the other time a mihia no no nya sure sɛ saa de no ne ni je ho ana sɛ Jennifer ni kofi ho a o nya do bi kra ne akra ne ntran na sɛ ono ye hia ne do ono ne do na ekosi sɛn die ne befiri mu bepie ahyase ne kra no one Jennifer to anamo no ne yire no na onye de ompene so ina saa de we hwehwɛ ne opinion na ode bepene so ade no how pa wo me how ne say be ma no na wo wani gye ne ho ana me mani gye na na afedi ehi na ye wo hawa akora esi woni ne na anyi be me nso abegi atum na wo chenchira wo se me ka say yo mate ma Jennifer ne ntena fie ha emom ema ne nkɔhɔ ɔkɔhɔ no ma e bia ne yire no enkoye papa nti mo de yɛ sɛ ni yie mu na mo pa Jennifer ne ntena ha na be ma ne me na say de wo fie ha ma no owu wie a okoye ni die ne na ye ne ba obefa enye ne die a eho asem ne ye beka ba pa asem wo Jennifer ti se onkofi ono no okofi ono nkrampa eni gie adie ni gie no menye sure se ne yire ne be ma ne nya nti ba akra ne ntena he ya wenya akofa ba ewie mesrew onim bibi ne yire no onye oba nche obi o onye kinkon nche obi a mama ena se jakicha wo chen jakicha na wo chen ni se bia jakicha be ya akokora na ono aya babawa ni munye de nchen obi a se onimo ho a ko ho de sere ototun ya aminti no ena wo ka se banchi no enye enso banchi no eye wotena wale na se ene wotena fie ho no ene obi ani monyanfo o manne de da keke wa abra mfaso obi ani so ge no obisa so otime wo de mama enye ho na sam na ontume ngo enye ho enti so obi anyem amano a na obetena fie ho no a oni sei oni anno a wode koka se untume ntira na untume nye sei eno de oni sei mo penten bu atempa o mama me ena me kasa kwada ne ntena ha o tena ha se me pese onko ni kunu fie a eye ntem so obekọ what you say? Ni kunu ne de yin kun bayin. Ma me kunu bayin. Ya ho ya no ate na kwada no ye oba. Na ho ya no ne de. Oye oba. Ya ho ya. Asemoy ma nse ya nka ne yi a akoye ye ka ne say. Hwan kuro touch hwan. Sa be ne kura me nimbu. 19 kuro. Aha. Mon ka ne yi umia eye oya we mia nso a esey. Nti se be ye me ya na be wuo de me mia ma na wu. Ebe ye me ya na wu. Esem ni nyina no yaje atum Jennifer no ontira ha enka na tiko ma ne nkofi ho no se waje atum na meboa ma force na ama na je atum se ne wo kun tokwa ne ma wo mo no ababa wa no ne kunu no watimi aduadue mu ahu abusua ne mu nkomo de mama se ebusua ne mu nkomo te sen se na na je no bewu se wontumi wo me se ne yire no onwo eno na nya wasem o eno nti na meka se meme na ne de no esese fa me ho no ubesi de hu se fort ni so free be ma no na nka watimi anye Kyrewaa wo bonkuma na wo nifa Jennifer no ono was o de ma mi ntwa so tena se ntwa so wo bonkuma na wo nifa o de wo ye be yibo nsam wo akwada ni ye die ha wo mebo ni nkofie ho okofie ho a enije edi enije na yire ne ma na de oso oye be ma no okọ a ontete no na ye hwe so se wo odini a obehia Kyrewaa ne ma odini a onye dini nseme ebuo na mebu nipa na abrante no ekwan ofa so one ye nante ye na we ni be frem no na ama ne kana ye medene na ko onye be ma bia ebro so a mentumi ntake no ka metumi atake no papa mama na ka pese oba no so na ne tena se ne busa na asem ni mu ye o empre wo ho kukukuku sa no emwa so na ba ke kan kwase asem sa na o ma ho ye me sa yo mate if you do good, you do for yourself.
If you do bad, you do for yourself. Okwambi wa hoy, atini woni pa ni so na nswevi yenu ye wa kwan. Asema ye de atumi so. Say what busy all day, penny demo. Ah, busy all day. A friend is saying, Mr. Demo, and no, so also about Honoma. Yembe finishing uncle, my is canting a cohaba. Why? No, sorry, no cocoa demo, maybe out TD. You say the old mammy 5. You say, dear, just say, you're in 2 mammy 5. I tell them, 5 for 2. Sasa mimi kwa nini? Mamiska na upieno mamiska. Sasa ni ntiasi. Sasa na upieno mamiska me diba didi. Na se utifi Becky be ye aduane amonye biedi. Ensuo nso wo hono. Semina wo ho bibia wo. Nti toothpaste wo. Becky be den. Ede no be ye. Sebi oba na ono ni ntumi nwo ma. Na me ya akura manyi mama wa. Wanka be ye aduane pa ma nipa no. Wanka oba ye aduane papa ama no. Papa Fatum na jaya nkomo na woje. Sadi abeki na wo kura nka oba ye aduane papa ama nipa no. Chinanko chanko de bibi akotum aduane mama akofa asama abre mene meba no. Ndi tuma Fatum na me ndi amema. Jennifer. Say if we say hey eme muamu ahum me ka wo kasa no me muamu ahum me ye wo ahumbrase kasa wo se dien de bia wa boto na wo kasa we dey tuma Fatum mpede de bia ngo ma me pia me hwe Becky ni kwa me ye de ono me ye no ho ntata san de bi na nchire ye wo nyina me nitua wo Jenny e do pata me ho semnia me ba do pata ho ade e wo se nche papa ye ma babia me ye ma papa ma ya ma nyina nti Jenny wo nkai me ti wo nka me nya papa enka wo so adane nkai dum da manum me na mana me keka adane me ntase papa no de wa wa me na mana me kasa tu na ko e jai kasa tente de yo ya se chese obi na abujen o de catch obi na abo pa se ye me sana and obi am skase Jennifer betete ma brabo na se Jennifer de obi pese okumi firi o de ka kire Jennifer me am dem obema na so de obekumi firi ase okumi firi ase o gina ho wuni pese se Jennifer akole yo so yem enye me oye me da sa me de me kan obi gina cha be kasa me de ntroto so me pesa ade no oni me gina ni sa nkomo ne nkire me se woni hwan ni mpefi ama mbu mfuma make cancel first can it na for me pedede me ba bi mfuma de why na Jennifer o ma ne nso ho nsem mu mi se oni me kasa kura na odun sa left na ujina me left nka me fa nkwa ni se hwan na gina ha pa cha de mate se medical ka cha se Mr. Demo adwuma no o se ye meto aso wi an o diskana man to de o diskana ma me ba me bruska whatever e ka krama intime fa comment na se ana since ke bi en me to de train to de oduma me kwa se me send mo ba ma ni de ama ko ye cha meto a wo ati a wo ye ta chin bi yo insam nsuma wo Jennifer se what can tam egu amenemu eye dan ya dako bi o Jenny dako one day dako pe me kwa ba me bese Okwambi wa hoy atini woni pa ni so na nswevi yenu ye wa kwan asema ye de atumi so numinim ho she na so ye de atumi so Agyei minua Agyei okese nua asempe nipa no peni ho asem Amazing grace is it all Amazing grace my Jesus paradise Becky say the truth Ara me tuntum nyame no so wo mpe anya wo tuntum nyame asem Becky
efie wo compound kakraka dani watamakunya edi ababisi ham Becky nyoma asese wuyi asia kra atlese ati awuyi eni ehwe himfa say dear pana pese wa wutifui Becky wa wuti woyo una oka se menji nyin nem fa asumdwe mbra se maji nyin ato e dia asumdwe aba nyoma wo yase a kire se Debi o ntinga wa nso akwakoto wo pa akobu wo pa e di akra ba wiase nso ndebi ntinga me na me nkan jo se kwaji nyin zanta na wakoje an nana me na mitimi na me kra na nso dem ho no mu akra na tese di wo muadie wo baba na me de TV station ato oyere pa no no ba be yato adum TV wo de to adum TV no ba be yato we me de mesro obi ba no me mpese china bi me kwakwa tra mensa na ebi makwakwa bo no o se china nko police mfanka po megu mensa me pe me peace of mind ntinti na ma twa kunya free fie ha na ma ba betena kire se be pe me peace of mind me srawo uba yon se metuntum nyame amazing grace it is on I made my wash my sins away my Jesus paid the rent I gonna wear my face mempe manso anasa mempe to kwenti odo enti na matam makunya bre won fa dan no because wo fa akra ya ba firo me ka kire wo sa akra mi ntimi na ntena enem se bia wa akra no kope ne nsem a wotutugu na so ene nsem a wo ka fa me ho kire ni nti no on fa ebuo ma me sei nyina emu no me sanka manyema anka we nyina anka emfa ma ti me sro me hia me peace nti ma ba betena ha adwene me ho no me tumi nya me nyom tuntum nyame se mrepa mu nyame be hye ne die no mu nyama o ma me bia fine wa ma me bi nso a nyame kwana mba wiase se bi ma mewo na me nse nyankopon no be hye ne die no mu nyam ebi kwa na me de ya henasa enti a me nyonko ma o mo yo bia kana koma nto ne yam ni nyame osiesi ade ade ma wa hu osiesi no wonderful baby no de ama wo say Becky say ade a wo your friend no exaggeration oh ya ade na na broso exaggeration na wo kan ene ne ya da exams yi ne ye kan ya na da bi o ye kan asam yi abusua asam na ye kan ya exaggeration na wo be kan no ene ne ye ano bi so kwakọ exams atina Ede ma blow. Pe what start ye ni o ma bebre da me an mabu mani agusu. E free say lady be fi hanom. O complaining say akonhoma sika me de ma wusa. Ma amfa anya asem e diska ne bi ka ho. Me diska ne bi ka ho kra be ke wutimi wo fufu. No yi ama ne ba akopɛ atoso. Me nkasa because me nim say sika no ti bi e den adaache bi no. E da ho ma me ne omi enu a. Na sisi watamakunya de ababisi a ena ntokwa twoka Becky oyo obi de hye ne de na betina fie ho wada roma yesise entokwa enye ya yenhu de ne ho den si ye starting ntokwa na refi abona aba hwere ni apata wo be de hu se we na ne ho den ti Becky makulai entina na asundwe so onwo owo fa na ho fa ne ba me se nyame adom sa na bisi ye die ne tester me hu so ye be hu no kra e wo sa asem we nyina mo adenti na Becky onka wakomanto ye me enhwe masa ne ma we nyina nsi obi de hye sisi a de ekosu na taw no akura na tofom no wansore anase ne nyinsen na sei Becky me da assignment asem kura e be kan sei no kure manye makola nam de na ba ha ba be sei me pa chew Becky me sere na pia me so obi de hye me sum ye aduan na abusia me sum ye de hye wo fa ne se wo ye panyin enti me pema sum de da bio me ne nako wo jire no se bi wo no akofa na ba fia na wonim sama egu akuya so akoy ba fia se bi me kura no woni na me kon so banchire adai mato na hade na wo ye pen me na me ye panyin da bi na wo na wo ye ba ma wo fia na wo ye tiri no wa anwene se wo ye ba ma nti no se bi asu kod ma na sa akoy ye ne na busua eye yi se kwa de nka won se ezese nka wo di agroko wo na wo ye ba ma na se bi wo di anim no wotimi ni akra asu kodma we yakwa akoda amanyi nsan aba wo kofa akra me katwa so odo enkofa de mafie ha because minim ne ma suban tie oba afia nso hwede ne ya wo dan na di obetra me manage so me se me ne nko
na moma somdwe nti matama kunya firifia ma betena bonten ya meje mframa me cho minya menwom ono nso no ebi nsi yenkwe Becky team o de team matama kunya yi team hwe ade a wo ye na eya akayo Becky kayo me de sa ebebuo ne sa kaka ne na ya metan no se bi hu me na misuba ya fo anga beti sa ya me ho ade mama nkasa nana ya ka sama na kayo ade you do good you do for yourself ya na bibia da mekase se mi gina baabi kwa na mbo di mboni ya Yankopon betua meka na baabi a me ba ne saman wo bia se wa onu ne ho so fa onyanko da ko so okoye no na japade a ogya wa asase so no wafa se de ye wankasa wa japade akwada minim ade ehia na oka onfa mbre no skapa Yankopon hira wate amen watch se ye fa obi ade ye ne yie ne ye mfa nse na mpa okay nye sese wuye bia te se de egya be ya ma oba no na oye ma me nana no etu tembi kura na me bisa me ho se wankasa kura no ye nipa ben because umre papa ye umre de be ha adwene a be ye bia ne se bia je se wante ene ye wonte dia na wonte na the moment a wo betie no na watu ho anamo bitimi tena se a even kro no ane wofa ne kura ye ne wofa menyim se nka ono ne be ma wo fi obetimi aye bibia aboa no aye pentoa ni dia ne atutura se ma obeba be fra bonte beba na ode ntokwa e be fi be fra bonte beba na ode ntokwa e be fi ni esese wo ye de boa ne wofa ase onkwa abonte mponto blush ye di twi ese kura mpo se me de ba na ode ablush ni titi no bibia wa kwada ehu bia wo na wo ye me de me mpai bo ne se urade Nyankopon koso nto nsem na wo pagya wo ma wo nye kese na me se wo ye kese a wo remfi yen sewa ma me se wa we ni tia se wa de emse we de men kai wo ya o ai kasa brain kasa wa tia se kranka ebia ka menanka menene ware o ye ni kunu ene anko banesa na nyame nchaade a se wa de ko ne krechi se wa wo de ya hu ti me hu se wa bana me hu ne se wa na me hu ti de na nka me ya ma se wa no eno a na me ya ma ne ba no so se abi se wa ho na ebia me de me gidi se nka ebia nka ma ware nkra nka ba this time ware ba se nko ware na nka na se mimi na nka ware a ke ebia nka epi ki etumpasa kamene na na nke namza ise ne ba no ho a ni kwan se me ya de ebe ma akula ne ni atan wa wonim krum ha asem akula nko ebe nanti krum na omde om se ebe tinetine ne so enu ni papa enu ni maame ena na wakan ena jan chese ensem basa wato mu se bi obema bi di na chi a on se ya na animu nyam ye den ewu ti akula nde ni nja ni muda nyame shira o maame ade nyame shira opa nyame to supengu abrabo so se de wotogu no ba so ma no ba eye from sa na me se Yankopon se onye ma na minim se ba bia se wa wo bia so no onyi uboni aye dade wo ye ma no no de ne sunsun pa e be tai wachi so na ga so mo bobo abebo bi no amfa shows Jemenia. me sa yine de me mpo no ba be sia no aye tare sa ma ne e dan kwa mu me ani o tele bi opi okobo bi And then many are handsome man. tele bi opi okobo bi Now, me bona say you mo promote me na me ba TV senya ode. nti na no nufu no be twetwe akomu ana se o mbe yiyi mu majoa me ja ja o mu obo ti mi tumrika o Amerika de ene ni maame sure kai say o mu be ko ayi bi na o se me no anwa mu mesi school mo no na o mu e ko Amerika sa ne ade na o mu to nnuane ne ade ya o mu nya aduane nto ti nkrofo ba no wa be na me o ma me no abi ko school mo afa me be yi tu Amerika na be ja mo no ba na nkrofo atete ni nyina di se mani aji mi se be ko Amerika sa on China ba no sa she ya pa ni ko nti ene na ese wo moja ni na wo so e wo de mi hu ayi bi a wo yo
Oh, I didn't hear when they be a come now and na me bote a titi. Titi table tennis. Me kwa no me twa me bro mutimi twa me akwete ne anda nyina na me jaibo. No, I don't know. We dey. It's you on farmer sign. Yes, you titi abeti na me cha no. Na we dey mestre. Unse ya me ne kasa bi die. At mestre say ya ho so ne be kasa because you see nyina no ni. Na unyini nso sa but unse ne honam ya akese na wa oni ma habo isi. Wan hwe kra bu nse dako ebi ana enyo ono ane pe. Nkade am je be ye nipa koro de. So ya ntade nkete ne. No nya hye ka kire ne mamme. Ne de metunufu atunufu. Ka kire ne mamme. Na no trousers ya utobre no. Watwa wo sa trousers bi ase eyi. Watwa so. Me say me de jeans bi bre no me eni na ansam kwa watete jeans na ni. Jeans na abaso. E ba so wo he. Eni ye ne. Eni ye ne fufuo da ho aye hunu ne yesi tuntum. Na me de na no mu ye games bi nti. Mo ko ho. Ba te ya mo mra fie ntaba diane no aso ho hia. Mo me se. Wo ba ye dai. One no hwa na waso ono asa hwene wa be no. Wono ama de di wa. Tuwa ama ni. Ne fe. Eni ye ne obeda kom. Okotena ho. Na funo say If you do good, you do for yourself. If you do bad, you do for yourself. Okwambi wa oi, atini woni pa ni so na nswebi ye nu wa kwan. Janr abegina di asefo sanse. Mede me ba ai di hia me na me be ka cho. Achina me cost na me se be ka cho. Enti no ya hobo. Jeswe. Jennifer unim bibi. O hospital na abekọ enya problem ma. Ene ska me yama Jennifer. Enye issue emma me one bit. Me se me dane ade de ahye wonsem a. Me fa ne se Jennifer na me nim ne dada no. Jennifer na ma fa ne se me wo fa ase. Jennifer na ma fa ne se me ba na me dane ska de ama. Na me first come ma se biwe de asema tom so se ma hye nyinsen enti me ma uska for nyinsen. Me ye efri makomen. Me pe wase. Me ndwene bone ma woda. Ena me ndwene bone so ma woda. Me de we ana me si no ma bitia. Se me yes akra dako a even for 1 minute kra na o ma be sama bidia rewo. Jennifer me srew. Ene me nkasa se wo fa na fa su ni dada. Ifa why na shi nyinsen. Se hwe obetina fi wa hwa amane a mefem. Hwe de ekoso me ne me yere ntem. Se me yere kura ka chem se if dan mo na woda no. Mfa so obi ani so because me yere aba ne kura aba ti mfa so obi ani so. Se me na mabonti ane e de nsetene so. Ai na papa we ne small girl bi akodan na wakoche small girl bi nyinsen. Infa na sad ye kosi kura enti empo so obi baba kura e ba menchen ni mabedin koma adwen ben na na wofo enyam fa me misro sisi ye dan amaji nyinsen na to me pa cho se bi mu kotodwe abode me pa cho wadaro Me da sorry why no bi ameka se de ende. Misro Sorry me mpe de awoye. misro Sorry no bi twema wo bu kotodwe why bibi. Wana na me Ana mnen ada na obisam sa asam. Ana obisam sa asam. see busa because umuno nyame a osoro nim ne wontem wase Jennifer onim bema ono die onim bema wa hye wonyensen adentina Jennifer opese mimi mo meti ho ne sio mimi mo mebre wo ho adentina opese mimi so ade so a enya ne ma de so Makofa dua de aso se menyem ntini fa dua no be so jafa no aduane ma me ana me how ana Jennifer said me how the way de chen how de na me de ye o how crowd de self papa me de china hospital amekọ na ba asem be ka chonyo afi na obe bisa me nsem asan be twumf a church na ba time be about na mekọ
Auntie, rich na me must come out there. And in this council to a in 2 piece car 30 and it's me. Mate chama I can't me find me fa dropping. Me nante kokwano ko fa ka. Jesoi. Jesu. Jennifer, me your thankful, me poor. Sisi we thankful bene message na me nante nkoma can me fa me fa dropping. No one Jesu yo mate. Jennifer, do you see any sounds? Cassen or the mouth? See Cassen any part the mouth, Jennifer. Me do be amo me pa, and obi asu to me mom. Jennifer, she didn't damn no tem. Oh, be mau pity, say Sikau, say Tien, Jennifer, at 10 against me. And then Jennifer, the world cinema casa. First, Superman chain in your fa, me, we, Mamma, Jennifer, see where they were. Which means you know, sugar, one you see. To now, don't left. In fact, Sisi your person me yesi na me ko and bibia maybe abeka wan so. O de beti me akof. Echi na o also the fat drop. Patron mate. Aye boni bi na o ma sa ketua we aba so ana. Sa tia minim ho hwe. Ana obi na hihye ge yichi. Ana e kwa me. No ni me pra hinwa nti wo ma ge we ye me sa no ma we ya. If you do bad, you do for yourself. And some be hamio. Some be tete me. Ade. Jennifer, I am an akotana na Agyei so. And ye maybe I me soon die kura me hunu wo mani so ne ye ma adwene keka kire me no. Entwa yi. Fine. Ye say abrante na na anyim no. Ye ma ne nkotena ne so. Nti abrante no betimi atena fia no pa bia na sa de bia de ahwe opemfo ye ni. Obegya ne ho e de ama na yere no na opi. Oba wono so aguso obi agi ni kunu ene na anyim. Ade a wono wontumi nya obi aba abaye no. We had day one per wasem. Timid dear. Meti hey no. So what did ye? So one ye? Say what yare, so one yare, minim. Kuro so, and your baby a fro car, near say, a kwawa. Aya kuro ye munye na yewo. Timid Mrs. say, young cofa quadan and sa met na. Na yam for ye and channel. Se bibi no here ya to nsafre be me ya na odi abre no nya de okoforo ka na ka se we de we nya ka bi amfo ana se eyi misrew because me enyema bi ha me kakra che se oba obi agi ne kunu obetima ye bibia bi e na wo fa se su sesi ya no oyini na no oba ye pel oba be kwa akoka oba ka bi e na nya sa akura na opimfo ade ye opimfo ahi Obako akoka bi ama nhwa no aye ni bibi ti medie ka obetie mi a yenkofa no no metena ha na de ye odi a ohunu so hwe serew yenya ne sa why mame because ne wo ka no se me ne wo ya adwena no metwa wo ntro sanso okotre nkonko wi ne makuma aboa ponkyerɛ nim konkote hu fifi eno na me kyerɛ sɛ obetena ha ye bɛfrɛ bɛɛma no mame ye ohia bia no o metena ha ne yakɔfrɛ bɛɛma bia ontena ho ontena ho yɛse de otwetuo no etuo ɛne bɛkunu ɛna ne otwe sekan no wo sekan no abrante na mumu yi a wɔyɛɛ no ɔno aso na wɔso ɔtena na ɔtwe ho aso twen nyɛ yɛ na wɔso ɔba bɛtena yɛ so na yɛ twene ɔno no ho aso twen ya wo kan de anya adwuma wo anya adwuma se ana matena se ene ni na no wo dwendwene akɔhɔ saa yɛ dai wo suma brewa awi ba bi a wo papa ene anya ha anya ha na obadwene papa adwene bɔne oba no betimi aha wo faase no na ye ni beti no ne ahwere ye japade ɔno wo ba no ɔno wo kɔ akɔha me wo faase no na wokra waba ware yase ama yefunu abo se ne adwonso ye de ebo akoko eno ho ani bede na ode besoe wo faase ne so me de me hu ni sa maame e ho de ye ma ne ntena ho e wo so wotena ho no wo
Enya ha na wo so ye de oba no obetena. Nti man dwendwene ono ne ho. Ne jai mu ono no nye de entena ho. Na branche no so no wuntumi ma befe obi de hye nkonkotana baabi. Na bia wo gya no ho e ma wo yire enkodi nani o. So wutu amana na wo ka asem kura de gum ewum ebepi. Enti so ye ni bibia e de ya ye beti. Ham de me kire ne se. So obeye ni bibi. Ama ya hwere ye yapade no. Se yete a wa hwere nipa na wie de biem na abe. O ye bibi kura wa yapade afiri wensa. Mame, sa nneoma bi se ya na mo ya na kura no. Opie ne ka na asem ane yen enka wo de akwakofa nyinsen aba no. Nneoma bi se ya na branche no so na wo no wadi bonefo sem no. Ase ya anye ni bibia ya mfa na nkọ waju ya ma police ankofa no ya nkọbro no ya anye ne hwe ohunu se wanyem ye wo faase ama ne ho atọ no nti odi mansem ye dey adigu ye so na saa ne ye ade saa ne borua obi fie ene obi ba obi de hye epe wo patrusha that say ase wo pe na asem wo to nneoma na wo kọ na wo ba na wo to ntare de ma akora no saa na ni nyina na obotae dey ehye wutrim. Enti se watimi atena se abosa apo we nyina na wasuma fide na watimi ayi akra ne dia ane wayi a onfantana ono anye dey enwi enye ne naba wi o ti da be pa na me kan se ma ne nyina be kwa adwen kwa me sa asem no oka na se to asomu dia me ne nyina be ko bankum na sa asem no ento asomu a yemfa wo yemfa da yemfa jai Kwambi wa oi atini woni bayi so na Asema wo come and say. Me come and say. Because me hu ni so no na me ye beboa me nana. Me say me ko efie kakra. Na eja mama wo no wobusua space. Na enye say bi e kwana me ko no me gya wale ana bibisa. Sanka wale gya ye na me gya yanka me benka me mabusua nyina na eba. Ba me pesa wunya chance ma wo wife ana say wunya time ma no. So what as enti me ko me fie ring no e wo mse me yi ato but me nya aware se ne be ya woni ni me enu asundwe beba mu ntem because asu kod ma we ntimi chese wa bakwa na asebi wote ho no na okwan ni minim te se chese ono nko an nyinsan de wo bedidi ana ga yitu wanu wo ba bedidi de ho na wa hu se ga ye hu so akofa aduane no awe no be adey It's my bread. I'm tired of this toxic, all ye chere me no. It's person me come fie kakra nti wo de amrepa mu no. Mesaba. Ana say ye de ya wuni me fie. Wo fe me anu aba ho no. Wo fe me anu aba because ho me nko anu wo medan. Wo fe me anu aba ho. Me wuni so no na beboa no. An so ye akoya be yes anu makwa konya aba ama ne. Me so me mpese me nya aba ama ne. Tineme susu mu ada adwene ho sempese meye no ana me kan akiro Becky se asemsia ye twa ho bi ne dia ya dance se o ba be free ha ku e be ka me ne ono nko a e na wo ho se ni na manfo nsem a omo kika na chese e ya ye no kra na de wona ne da na me wo ho bi na ne dai e be ka na ne nko a no enye me ka ne se mi pie na utimi ne ne ye ne wo ne be ye Debi obema. Enye mi ni kwa na wutime fa su kwa ma ne dai. Enti mi kwa on kwa na betinya enjoy no. Amanfo nsem. Na nim so amanfo te wa asem edi ani nkwase beba ana akra wo fe no wo faase ana atimi kwanyem no. Ye ka na quotation Bible debi ono so de meka. Akra na nka me be ka se Bible asema. Sisi abeya mama basesa wudi o sofo Agyei ana enya ne nkwati asole me yo sofo ma me so de metimi achi akra papa yes so warrior ubeja weja no na ho na onu ukuna ide abeye ho number ko na Bible eka Becky bibie mu a ewo se wo na wugina meji na samre a issue aba no e na o ko maame no papa Bible so aka se papa mu boni mu yemfa asedanye de ma no ana winim sei
ana wutimi ni akra we kodaye esan sa awo mi nyama wunti nana awo mi nyama wunti wo say deny ki wona wo say enu ti kwa na person ka uta machi ni enhwe na I dey abofre owo bia Becky ye DNA tester it will prove everything pana no anase the way call your wife your second wife no ye chere me no I can't tolerate that bullshit in this house. Me to so some phone na akra na ye chere me ni so na akra me kodware kwa na me word them ho na obepia me masesa me ho na wajeje no ho da akunyam Becky won't be necessary munyina de ba akuya na munyina me de obi o ye me kura bia me ntimi ni ndi agro me ntimi ni ndi agro ya we akula na obi no for you obi ana wunim sa na akofa akra ne da yo asema me wunim se ne oba wo bia no ade bia wo oba hu bia ma oba eluku nice bia mo bi na wutimi ni akra ketekete we kwadae wa shameful man so what na me bro formula dware aba na sa akula ne da Becky wo sesa ho na ye den we oba ono so yo ba onya bema ama me hu senti na wo ye ne o ye kire mi ensem da waka bia kire no nana bema de so kopo oba hu obetimi asa na yire firi ne soro de se ko ka asa meduane nya de wona me da hoti ana wa anka sa ankire no ana akwa ne be yiyi ayi tata fry ayi ma wo ana wo if you do bad you do for yourself abo okwambi wo etini woni penny so awi enu owu akwan Hey Nana sure ano period komo kakra bi na nka me ne mo ba bia bi but o ma me no bra ni hono mo ne ho entina se o we de nyina he ya se fie boko nyame atom boko se nyame ase chiwa we de unse me kwakwa me se nsem na ekoso nyina no enkombra nyina udi mu tintiman ena asem no kra ye hwemu asese no em se me pe obi anko gimidi wo wi ase em se nka ye wo pe efa sa asem yi we de sre na me sre nka me de ba beto ma me no bra enti se munyina akra mun sre na me sre se onu mbe kasa na nka Jennifer asaba habak ese ma se bia wo se mi bia me yama as akola ne den as nse as me machine nse misro kusi say pressure e dey pa me so no onim so oba no kra sisi uja aware me ewi as so bia no opa ni nai na kra twe enso de wa wani tua enye obi ana ne neje ho so na sisi a fansem me amaje ato me ho so se me ne oba anyi na me oba na betina fi hodi wo kra wani nyo na nyame nso hata soro ho ni se tese enye me na se ba okay nyina na meto ase o unse Jennifer beba fie ho nyina na me ne ma ne mo kan but o ma ante mase e ka cho mo se de nka Jennifer nwa ha na waje atum no sika a wo wase de ese oye no fa nyema ne bro wo wie a na nka DNA no wakwa akoye ye wo de a no wafa enya wo de a ne ho asem no yaka o ma efi me ne se hwe na me dey na me ni Becky share na me kasa me hu mitumi hu se Becky na no onye okay enye ma ha no me kan ni nyina kire o mo so no o ma ntie o de waka ne sa amate o mo ba me ni o mo be ka hwe because pressure we dey asa ba akofo e na ase e china ase kwa no e betimi ama we di ho bone what ma sin to de me ma me mo ba me ni o mo be ka na BBC bia na mama waso ate yes na mama kama ni animu ya mam because he say chese me amintimi na minti fi chese de bia se je kunchi metewase pressure kwa hade metewase pa metewase adia menye na me bete ho sweat be kwa menwe ye ne menum ba be hihye no wade adia bone ne mai de bate ma me mba one me braba why dey bisi bia no Sarfowaa mo tina de bibia so kwate kafra why kafra metewase menna aduane kura mintim kura ni
Ode mate, many on Becca. Why? See the BB and train more in mate. Never does. See that Mr. Martin Mountain tea. That's him query. Huh? Mama will be about to sorry you do as to say, I don't why? Oh, If you do good, you do for yourself. All okay, Dino. Fakiri mama na. Me kwatini me mpu. Acho mediani si ho. Why de? Mediani si ho. Aso aduani si ho no ma se me edem ho ye nyina na ewura ho. Me pie wa enti no mediani si ho. China ko akoye mbibi. Enti no me ko. Me ba bebi o. E chanko chanko me ankoye obibi. Enti Jennifer na de ohunu se me nipa boni ni ma. Ah? Na wa wo ni metifia kukukukwin. Me nja mediani si ho ma na wa nka obeje waduani si ho ma me ana. Stramanfo ha me mpesa. Na wo dia ne how? No so mo ma no kansem. O ma me kam ho anse because o mo kam ho na me de be mo mom. O de mate. So aduani so apa obetimi akwa bie ye dan no. No wa yi aduani kro ne de akọ. Me pie me ntam aduani fam pie. Maame no so ani tie be no. Me pacho. Oso wo be fia me kunu ntina asa ne me bi won ma me mpesa me no be strike on. Wo si wo pie. Edan no so me wa hu se bi frabontin na ebe fie. Enti faki ni mame. Anase so aduane ko na esi wonum kotam na fa ko ba bia wo ko. Aduane bebre na amanu agu silver mentam swan fan ko ba bia me komla. Wo so de otumi ka enti ontumi ntena aboboy ya no. Se wo be twan amama kwa aba me pra. Me ni kunu fie no. Na wo ba che won pna fi no. Me ntena ha no mo nchen. E ma wo pie nkomla. Ana chi se ki ni de chi so twem from na agi o. Mame, me mfa ki bia ma. E wo mu sa wonyem so wan hwe ya be mama ye ne nsesa meye. Ya me. Oba me dan. Man hwe ya oba me dan. Betie. Me frabante na e ba wodo. Me ba Jennifer unlock the dan wo pie na me so. Na wo sa me ba inside. Eti faki ni mame. Faki ni mame na me ra inside. O se na aduani si wo. Ana so aduani si wo a me waduani menya ne hwe. Ai, enye sadia me pesa me poison na nam say. Na when the Germany show work kasa ansem we. Ayamia. Sadia wo de mate. Kwatam waduane no. Na fake ni mama na me nwura inside. Ono so won tea bi da. Da be no wano aduane atamaso akoto de awoto abansa na. Wa ba beji. Sadenya. Wontumi ntena abobwan ama me ne so. Ai nana. Chesa wo ba ye kra nka wo yiri ni mpomi gina ha. Wonya kra no adaja kwakọ gina na nchen. Krokro wonu mumahu. Chesa no na nyema. Ono na nyema. Oh fine. Etu be wo ma me wura ho papa. Wo ma me kra kua ne wura ho papa nana. Wo ba me ni asukọ no ma we nya asam. Menim sa ba kan se faki ni ma no. Oba be gina ha bata ata no nya sa. Me dem fa so me wo mi o. Hey, since to kwa woni me ba be kun ase kire se. Me pa kra me ka chen so no ni nya abotre. Ono ni so. Ni se we ya men sa. Me kan yo nana. Sebio kra no fa ne so ya akola. O ya akola. O de le so ya akola. O sa me wo mani. Awu de o si bi na me ka. Ya o sa ba de man wo mani me ya pemfo. O ba le dai. E wo mani aba me de Jennifer. No be so ya me nana am hello. Ma bla nana. Ma bla adai. Na me de me hudi me fie so adai. Etimi ko wura me ame de ma na. Na be ka wo yin se fi no. Nana jajaja. Wunya bianka ope. Wunya nyinsen bianka ope. Enka ope. Me nyense fi on. Wunya fi we ya nka ope. Nana. Oh ni akra ni jeme ni mekeka. Man me kwa koto de ameto na maba. So ntumi na abobọ na no a. Onyina ho no. Me de ma wa hwe median ne mame. Ansa sa temedian ni betena ni hana fa tweme. E ba ma bagye adi. Cheno no wan fa ne sa me kam ni nse. Brother me kasen kam nsu do. Ansa say ba me painting kam sin kam nsu da. E so na me ra hwan ga me twem. My brother, be careful.
there is a final judgment. That day there is no settlement. Send him one to you one. What is it? I may handle. I want now one near my cousin. Bibi aboko. I'm sure ye. Baas and the year now. I told her no, yen no nyama be chin. Oh, yeah, me fino, but I know they me fino. Cause now, bromeso. Coffee, no say. Mammy Phoenix says, near be all and you're fine. Sam, I come and to me to an semi-joke. And then the face on one who says salmon joke. Maybe your Agyei. Oh, when you now, one nam woko. We are me, no namonam. It's in Quaja, you are no more being piano control to baby my own caution won't qua. Nanso mamma me wa haya nyese makokro foforo haya na me wo enso wompa mani kuro mehwe me ba kompo president kra yenya mesa ni fo bo nse me mabusia fokora sebi bi o mo nnome nti ono de ope no be ya akire me ne say onana unim say me ha adwene ena me hia obi ono so ha adwene a me ni mienu no yengli den petrol ni matches a cabo moi. They Judgement. Timim Pessessa Subino. My baby done a do a hop. No bit to our castle, the prayer while the mamma badness and same be of the canvasan in Penessa. Atiasi. It's in a more man. Nadia Baquia de be and Pessama catcher on I want him myself. Obia dear Kyrewaa, Mr. Yes, so me you. I was so when you say when she a sign be number and walk up if you. Into an ammo to be or wood to a so me ye. So because de biano or ya woofin and raddy woofino. Yammy and your don't know piano on a beer, was who co piano, so piano moved him more piano, tea coffee then. Whoa. Ooh. Ansa na wankasa ho me beto fom no agisa kwada na o hye oyem no ono so ho me ato fom ansa na wo watimi akọ ti wo ha imagine bra wo bebre ni sere wala no baby a wo wono ne hu wana mutu na me se me pesca clash am te na neji o ma hwe mama miska na se me o sika so wo hwe me boa o hwe me afedie bi asem de o sika ache si ade one be ma na ti o tu hia bibia ono na abebo no so me kura de nka wo na ade bi bebre me ba to nya adwuma ti me nkodi manje free wo na emum de wankasa de bebo ho bra ne de e be ma na ase de wo ho abisa no wo be continental wo be to bibia e ye be ma na ase de me de me ba na bia bibi na me wo na me de bre wo nya sika Ina ya brem bibi. Kyrewaa munyo. Omunyo obi apie. Aro makwan. Bi apie me ni we say ade abrabo de obi e boni di o. Bi e boni di. Banya adwuma ye. O ma me na no hu na bisa na. Nzo ndede bia me ne na ekoso ni wo so a me bisa na se. Ti wo na number ikura de enye de. O search in your day wa na atafre o ma no friend no kron fa. On fa be o friend da be no anfa. O de fun bai. Na. Na se wa anfa fun ama. Ka me hwe da o friend no a wa anfa no ka me hwe. Nye me friend no bo no me friend na anfa. Hey. Koi na wi na bodo do na kokoje wa home. Wai. Tell ka friend me se o ba ha nka me ye fufuo ni bi ma o de se fufuo di ope. Ade, komodo. So me. Uyem. Sese. Fuma. Hey. Ye na yo. Ha? Hey. Na. Ye na yo. Ha? Me su me. Obi anyi fie so. Ma, Ye. Hwemani mini me su ye me wisi. Wanti so ye wisi. Me sense yo mro. We are said dane. And we are saying na e dane akohin.
Ah, minye. Hey. Yay. Why never? There is a final judgment. Hey, pass me here. I'm working on my friend saying fair trash. From my fra and so uncle. Sir, who Judgement? And I will teach you Jennifer day. West trash. Sir, you pan out diligent no. Nipa na wo ye dey wo jai ne man no essence wo hu sa abofra na ankasa na ye ato na jeje mu enti wa fa ne fo enti ne obi apa bia no otimi de ye no hwe me ka kire wo bompaye na bibi nye dey ento abofra no e wo ba bi oda no na se bibi to na ana se bibi ye na me ne umienu ye ba chi ayam e wo kurum ha sesei se wa ba be fa abofra afiri ha de nakọ yesi eje obi ade eni ye o ne mo ye nje nsai no ohene sei e na wo ye yama police amfa wo yamfo wanko waju ya kura sem no so ye dey e wa ha be kura de nkam se me de wo ko ayi o ohene ni wo ene ya ni jai aba be duru pempensuo we afide mo kuna mai oda hospital ho oda ho ye wo yire ye no awo share da ye no wie ya wo jai ne se wo mra ha no mra betwanhwe no ha no ye dey oba betwanhwe ye oda hospital Asem eba eye nya butri na mkra men ka the last time kra o mo ye dey o mo kon ye e na susunam papa sentim wo fi a mehwe se o mo kon tokwa na debi me hwe ma bibi sense nipa no ye si asem aba kire na obekire mba bi wo se oda hospital aso wo ha se ne ho ti sense no ni mba bi oda Dio de Marcus Casa tintin we entopon. Entopon ko ampa. Na nhegu wa ko jaba na hwebo a. Ne be place na shi. Obi bi nyirai. Yes na just o ma iro ho so mo bo. Tie hwe ne hu ba bi e de ade no beto. Obi bi nyirai. Onye omoja. Onye wo de hye. Ene dan no anka wo dan. Enti nkanya nka wo kasa ni. Se kan wo dan a ka bi anka wo kura no na wo be kasa tintin aye dey. Asene ni ogina ho a wo kasa no. Marcus e ka me dan ka me yedi na bia ba bia dan ni si ne nya e na men ensu yira ba oh wow Marcus ade bia o ha ye nya abotre ne enso me dem simi ni ba bia owo kone kobusa o yire se dan no wode ye no esan sa de kura o yire de ye no madwene ho amenti ase se aha enye fie ho mum na wo so twahwe yi o so oba ha no we de oba betwa hwe na me nka me ba wo misro me dem simi ni ba bia owo Minim baby oda. My friends wa emko om na ma so ko. Mate. Na omu ko ma nka omu se bia nka omu kire baby oda ne kwa. Me de enu an se ya ka kire me so ntimi nkasa ever since a wo twahwe wa ha no. Ntimi nkasa ai. Ntimi de kakra metimi aka kire ohene bompaye na ma bibi ntumi wo faase no. Enye sabre na makusi e be kansa anse. Asem we maka ada bia me hia we ka ho ase. Sa he enso ade a wo ye na e me ya. Ade a wo ye no e me ya. Misinya fi ni. Ene wiase mu no so wo yem ye wo ya no amfe wo se ye hu se wo yem ye dey e ye wo ya. Ena me ka no. Me de hie. Me da chi agudie. Anka me de ne ba giska papa bi. Wa ba be sabo fra ne life. Hwe ba bi sa abobo akwa akuduru. E wo se okoda hospital se he fa na akuduru. Ni pan yare de wo emfom so wo yare wo. Onyare o. Makusu nam ho ikura hwe we se kura oh e ba age no betimi ayare so ati yare de bi obi a nti se una mozia utwahwe a yenka so bi na ayi obi e bia minka onpo say we on wa ya makasa no wo de mafu betwetwe me wo de mafu betwetwe me kwa me ko community hospital wa ko say bia ho no mo a me de ohene me no ni hwe ka na mu me de aha me wo no me mpai bo ne se ma bibia nsi fine na se BBC a me de kakra betuma aka chon so ukwa akone kobusa oyire said the end was here now, crying to make country who feel what I know baby trashy. Asem we kura ye kura se wo de wasa akwa akofa aba me ye ho na no te no kura de me beto wa yi ka kire wa ka kire o no te na emfa so ntwima ye se wo de enhwe se ne ho to na so be fia me ka kire so kan me fia enti wo be ka enti na no kure so wo be ka kire wa so wo pesa akura ne ba ha ko se de be ya so ntwie be ba de ya wo fia ho na ni akura ne dai Nana, mpese beka ho asem ma Nana, mpese beka ho asem ene no so me nka ho asem da sase mpese beka ho asem ene nka ho asem da nye oba no anya ya awie o papa ye no anya ya awie
Marcus, the Kundi Catania, and I see why you one, Marcus. Why not white? Me who here me say me kwa white. My brother, be careful. There is a final judgment. That day there is no. Munye hu si o. Yenye hu hwe sese. Munye hu se me say bibi wo ho Jennifer no. E de na wo ho. O mie na no nka no kre. Na de na wo hu. Mimi de na behu. Ah, nipa no yare a ye nyina ye di abobo no. Wo gina ho e na bibi yo ho. E na won ka no kre. Wo na ye no. Adam ye doctor. Ah, na nyama na mo kwa hospital wo no. Ah he. Nti doctor said na ya akra no. Ah, you also onim ne ha no. Mo de na kwoto doctor ka chem say onim ne ha no. Doctor ben no. Ah bra, doctor ben no. Na say wo hankasa wo ha on say. Me ha on say, ne e kwaso wo fie ha no mi hu me kan ye. Me ntema ni nsi ansa. Entiri na e kwaso. E hu popoye mponi o. Na me se de na wo hu ye kan ya e kwaso. Enti e bia no wa kan wo se e bia A, B, C e na e kwaso. Jennifer no musro na na. Ade yesuro ni sese. Akra kwa ya ade we ya ba ye se mo te ne tena se kanya sasem bi akra na se ina Jennifer sa. Ade ade no wakoya ba ye nche ne tena se kanya sasem mo kire no. Ade no wakoye. Jennifer akoye hwe. Wa ye den. Ne mpre wanyinsan no. Enti pre wanyinsan no. De en wanwan se wo sua no wanyema ana. Ana de en wanwan se obi wo yire ne woni na anyema ana. Obi ben na wo yire. Nipa na oni ne enyem no. Obi ben no. Nipa na oni ne nyem no. Asemwe pa hade. Dabi ade na wu hye kokwa ma ompesa obeka kire ya. Dabia na woni na namasem no. Bibio, but me say me instance dabia no e kasa kire me say akra ne nyinsan ne de efi baby da eba. So wonnim. Me ni aduro ni hwe but me instance kire me say bibi kwaso. Ani wonnim bibi ekwaso bia ne kanwano tum. Kanwano tum. Ne yanwini nipa na oyare dan ho no ho. Yanwini ne nkwa ho. Me ndwen Jennifer ho. Na wonwini ne ho. Na no chabe no. Me nwene no ho me boa. Me fa Jennifer adwen ka me de ho. Won fa na adwen ka ho. So wonum say won fa na adwen ka ho de ho akanwano tum. Ne ye mompa ye nya. Ma sakre ya na akre ya pra bonfo. Ah, enkosi da ba de enkosi da ba yi. Enkosi ba fie ya ye nyina ya adwene ho no. Kyrewaa de ubetimi aya ne se osori abebo wonsem sa. Ah, ene say. Adai. From day one, ene wani sakre yi sa nipa ya ono kokoye na ade. No wani sa no wani ye dai. Ni ye na me pe. Se ya ni ye mu na wo pe na kwara ne da ewusu na won tumi nkasa no. Eno na wo pa na sesen. Jennifer ni tumi nkasa. No tumi kasa. Akoda ikoda honya na nsani. Watimi abie na no kura kasa. Nipa wa fom. Eno so nkire sese nipa na fom a yempo no. Mami, munye hu si o. De ne yenya hu. De bia meka. Me say, no kura wo baby na mumusa Jennifer manen kan kire mo. Obi na no bia no. Obi ba onim hye no na waso asem kakraka we di akoto ne so. Why na anyway? Kyrewaa. Why na anyway? Na wo da ya. Na be ma no anyway. Oh, fa Jennifer da. No bi na ho na. De bia na Jennifer yi adai. Oba wa nyim no onim ni ku. Obi eni ho. Ani na me say, mumu ye panifo yi. Busa wona na ni ye. Oka sa dai. Mame. Ono no me ni fi bi na ode age o. Kyrewaa nkasa kura waje adamude ene wo ye sa nyoma na wo ye no. Me. Waje adamude ene waton nipa uyi nipa na ma. Na so Kyrewaa he. No amount of ne obeye no ene be ma ye. Ye be gina na yakasa ebia nyinsan na abofra no onim se be ma we na ne dai wonyem no ye be kasa enyu wono a. Nti obi decide we di we be yode. Wa mu no wotena se hu sa ade we di wonya na chenchena ye de asem to so sa. Ade na menya ya na maje. Menya ya na maje. Jane wo ye na de wo ye. Ya ma waje ade nti mu feel say no ano. Jane wo ye no. Hey mami, sa kwada ne da hospital ho. Na doctor sa ye biara se hu de ha kwada no. Ono nanim. Na me de sofo me ko me de sofo edi mechi se nko nko mpa ye ma. Ewe ye hunhum asem. Wa ye mu bia na still akola na kana no ato. Ye hunhum asem. Ono ane bone. Ye ubetimi aye. Edi ata unua ba a wawu agya ne ba ho. Ye ubetimi aye e na wo ye. We ene say. Na samafo ba krampo de nka bone se kra de ye ni o. Eti ni permanent. Ono ane ne bone a we di enya spiritual. We di enya spiritual asem bia ono akasa apema ka ne bone anka me feel say sa de we na to betwa from day one was one enya pia bia na opia ne hwi ho enya pia huhu bia na o ma me ne de ombeja me okoton se woni adwuma ye so ati ase woni bra bi bo obi de watimi asom nipa mienu mu a na omo ye se ho ama me ba no omo ye 3 enu ne watimi agye wo mo na emo wo de twotro mu two no de wontina hospital ho ni dem nsma no na so bewu a wo mu
Ever since any Why, what was so messy? Ever since I didn't pay Kokoto or Cranipan won't mean Cassa. And I made you say, oh, Jennifer, the tinner no, a bunifo. I didn't bunny. The tinny bunny fun him say, I dear me, a bonnet pan, I made you to change now. When I tough for Judgement for kind of chin. Why a dee? Onyanka, it's in the Panamanin corner, Wako, and piano. Oh, piano, say, what honum the jack of a house of who must have. Nana Jane was an old trim. Nana Jane trim, but Jafran was in the piano. Ebe buabo family wa fast na family account. Family wa fast fa. Family wa fast no family account. Ebe buabo be ma katechie ti saw akra kwa ya de chi akra ne say le kanya asasem che le say na identify I'm Agyei utu bottom na no 30 cities now you 10 cities now the man no the 10 cities mapping for your brain no the 10 cities mapping for your brain no na me nyem no me nya bia ma no Ti ono ma na 10 fa so na aha na 10 na ye dey mo de mo na yete ha ma me see yen nyina no yete ha yen me no credit de meka de no credit da no me de beto me de me hu ne say mo ma mani na ho ne yire na de a wo ye mo ma mani anya den en na ho na wo bra de wo de wo na ma me ni a kire we ye no eye mahi because say ade no nipa no mane nko no wakwa eno nkire say wayemfumso oti yeso ye nye den na from day one nipa no kofa nyinsen wo de waye bi kura nka nipa no kura etwa hwe ya Agyei na to hospital no enka ma asem nye de enye omobo nipa ho nye omobo kura na ena bibi ena me instant e kire me say ena den de enti wonim se bibi wo na de na won kan kire me yentu ho na you do for yourself. Agyei ni zin. Aye kwan so aba beto so. Me kwa kofa ka aba bisi ni sinti me kwa ko kire se hase no o mewura hase na me ze samene ma nko. Ada oni o mai de oni o mai fi ana so oni o mai de an sisa ko o de. Nana. Na de ma da bi o ka sa ne me kan me di agura no. Maka cho so me mpese matine fie ha bi. Enti me se samene ma. Ka ne kwa na delay mi ka wo kwan ka mbeto wo fie ha. Ono na delay mi ase me pa wo fro no kra so wadu a me kwa ko frense. Omra ni se na enema no woni se no o mesesa. Becky, yes, insure tap point nya. E wa na obechi. Mesrewo. O de wo se wo kwa ade wo de adwama suma ade apa metri ho asa obeko. Enye problem. Ne kona wo ko no. O de sa aware na afuno no ai wa adwen so obekwa. Mintimi nya de, mintimi nshaw, mintimi enforce. Na sam ni se wo ntimi nso nhame. Sansa wo yere nyam. Wanyo oba ne ho akono kyen. Nti so wo kan se enya me nwanwana. Enya me nwanwo nana. Asam na wuchina hanu kwa kan kwa tese wasi wadni pi sa wale na pese yegu no yes u betimi ahya aboa no betimi aforce ndi na konsuo na no ba se obehye ne so onum suo no da onnom metimi akanse me wo se me kan wi ase nyina ba se metimi aforce o amo asa dom it first na nya sure se ebe possible but mesre se obetwen kakra because adana on ne kun na ankasa krade ne siye because they other hospital other hospital ada me na man yale wabo oso ne kun ye ntokwa na me din na me obo ntimi nkasa wo ohema media ten obi afa sama ma mesami ontimi nkasa wo obo udin na to okoye to wawu ana onwu ye okokoma wontimi mie na no nkasa media na me soro miano baba na mnim yiji wo fia sei ma afa me nsan nka no ana ntokwa na ye kunu so ba kwa ante antofom ono kwa na ka asama egugu makoma ana metina ho no me na nko me mbo no ti so manya hospital case ni wo obo medin a wo tanfo o pa asam de atome so enti me de menya ne hwe ohima wadaroma obuo ni ani die kwan so mesrew wo de atwan ema ne ho nto no ne ho to no na so okasa o ebi ayare a me ana de esi ya mesrew de so pese okwa even kra se dan na wo pese bi tufrim na se wo nko a wotina ma metu afima ma nko a watine na ne fie ni de wa ufie me ana mbe han wa ufie no aba be han ana wotim wo de mesrew ono de woni me fie se ba police case na fa gay say wo shoka sie nim sab me mom na me bo no me ne wakoko ma woni me fie se police kwa na sa ganga mo bla hono mo metame say ye me sa sama gay yi twa kum bi say no ko se me na me bo no ana o say ne wakoko ma dia
Edu ho no ma wo police na mo meche me. Na se me nim ho hwe so kama is a bitch. You go fuck her number. Ada na menye den. Go fuck her number. Ade a wo ye se wan kan ensu abeka ya siri. Oh. Ade a wo ye se wan kan ensu a bekai. Ukwa wakogba adwaman kwama ma mu sa be na nkyere. Wo na wakogyeja wo support mu ne nkura de da no. Ma mu sa be na nkyere na be wo na be sa immediate word na ma me o. Ha? Wo na be sa word na ma me. So go fuck her seka ni nsi ha. Ade, ye fa ho. Me nam se me ko fa ka. Na eche me sensan akwa kwahwa ade ofia. Ye wa asem. Ah? Baby. E me so mabufu. Becky. Me be waro. Na nka woda se suban we dia. Ye sink me waro. Why you Christo ni me waro se. Esa sorry kura hu. If you do bad, Nka wotimi kwa kasa. At least me be ya rechiche. Jennifer, hey. Wo mie wa no nkasa. Ah? E de na ye o. Enti ka wotimi ka wo na abeka se wonka. O ma me di asa asemwe no mafa ne tra ma me bibi wo wiase o. E wiase won. Wo di boni adakopani achew. Enti boni be na wokodi ya wo hu na me ka busa Jennifer. Busa no. Nipa na amane de enti se ato no. Ama obi a wo kasa wo ye fit. A ye nyina ye nim se wonyem. All of a sudden na otwa hweye no. Okọ hospital. Nyinsan ni ho. Ono so a watoli mu. Nti we ye free hen. Ana we enringi bibi nchira wa na. Me mama. O kire me say dey enringi bibi nchire me. Eye wo ene bra na me pese ade we enringi bibi kire mo. Oh, Twema adwen si bibi so mumu sa Jennifer ne ye se de na ye no. Onyem 4-5 months ye hu se okoye aye sisisi an. Yin se ne me Jennifer. Kyrewaa me chidi wo ye no. O ma me de ya na samfo no. Me samfo. Me chidi wo ye no. Me samfo o. Ti asu ne ti so no. Na me gidi pa se de ekoso wunim hu bi. Ni enam fia ha e di atrenche bebebe no. Wunim hu bi ti na baba wa no. Wa fa ne bag ya tupi afeje a waja awale adwane no. De awie nie. Ti na waja awale adwane no. Kyrewaa. Si esi afani afanka. Enu chese abonte sofo me franco. Sanye wotie bia wo hu ni oja no wo nipa no no ba ti dia wo ye bebrebe ni jai mami na me maye dey onu na ye problem Jennifer na betumi abie na no boyi aka chem se ma mi say mami he wo di asem to obi so a wan kasa ni nusua esofom kra no e kasa ma ti no wan odi asem ato na me say mumu sa Jennifer so me nya dia wo bo be that no what ubu maniche me bo a bisa na no bisa ne ye boni a wedi ni bisa no enfa nkwahye se bisa no ono aboni a wedi ni esoso na da ye bie wa no ne kasa ontumi nkasa odi asem na agya ontika odi agya me ono akasa nanim ne mu behu nie Kyrewaa mu behu nie kra we kra de ma me ntira bibi wo ho e na wontumi nka na se de Jennifer akom no e kira mo ana be ma no na wo na ope no e na we ni di kan wo ho na ha ne na Agyei okay yemfa ne say ye fa nisa na because I kura twenko na betimi ama kwaye de wo ye yo me ni Jennifer twekura na Jennifer no so adwale da be me ni Jennifer abetwekura wo be ma ho sebi o Jennifer enya ne to ne nufu a edi abo na sesei ama me ni wei Jennifer we betwekura ama me nti o na adwale da be no afi ade nti na one ne betwe sa manso me ne ntwe manso mu na impenifo wo ene me bra mu na mo ye impenifo sebi ma adwi mu do a asebe ba ide e ko nyina nti wo de e ko bia wo so hunu nti e wo se wo ka enya mi hunu ya me twe ma adwi esi bibi sa na na Agyei na de mu musa kra ne yi mu musa no wa toli mu so won kasa okay ya nyina yesi ha wo kukura asem de akosho bi ba ma se chinchina ono nanim isi ayefunu na bai akrakro na eda yefunu na bai jani how won kasa na ye free wate kasa na ye free papa bai o kan dey sofo ne bai no se dey o tete sofo ne bai o kan dey bibi wo mu a enka waka wo so wo a nanim de obetimi aka ono a nanim de obetimi aka bi wa no ne kasa Jennifer ya babo mama busa nei
Bisano. Eh. Hey Jennifer. Jai no ne ho to no a obekasa. Hey, ubu manichie. Omu wani chie na mekura de kire. O chese bu manichie. Kasa na ho. Ati. Yo, shane totwe. De na ha. De. Asa kire me. Ati. Kan bibi kire me. Na so obi na eye o sa metimi ate obi be na eye hwan sa. Ba ka wanu tumu a. Obi na eye ababa wa na wadwane. Ababa wa. So wono na aye a kekwan bia so mefa so ama be ma da bi owo bia makotwe na pie. Na wadwane amre sa. Anti wadwane o se na Agyei de na aya akra sa. Mama adwene mu nya mre sa. Why? Ka kire me. Say ababa wa na aye o sa. Ka kire me. Na me nko da bia wakote bia me kotwe nimpie. Hey, yes, o de nkotoje from the AC bia ka kire yi. Why here dia? Abena. Hey. The shoe when you so onka sa on. O de tena ho no. Agyei se okesie no. Asem penipa nipa no peni ho asem. Mina membo so bibo na menjo. Unti na menami. Fra wo yire na mam. Wawai. Uso kwa Becky no wawai. Hey, krachi wo yire no wawai. Me so yire no way. O yire nti na menam nam de nya wo fra na mam. Nyabuti. Mami nyabuti. Me so yire way. Onu nti na menam. Na hoye. Na hoye. Oso yire na e ma ne nkasa. Me chese o yire way. Dia wodi aya menana no. O mehwe ho asem nka o. Onye mum. Adekura wodi ye no a akwada na toli mum o ntimi nkasa no. Enu ti na me wa ha. Enti fra no. Onkasa. Mami. Unse asemi bobo benyina. Me ka kire mo se. Ya munya butre. Yemfa huhu keke kaka. Enti na maka na no atomu no. Mami, se uni mami kasa asimu ya kire wani. Sebi me kire se ni nyina mu no ni nyina achi no oyire na mehia no. Enya wo nkwamo de mate dada. Oyire no na me se twene bram na de kuro de aye me nana no. O meka nkire me. Eno na mehia. Ana wode agyaw. Na ne na kasa ba obeti ma no asem. Kasai. Sebi emmoa epe enetimi ni omo papanom, omo maamenom, omo nuanom, omo nananom da. Eno so e kire se. Na sebi onipa enyame abodi adwen ato otirimu die. Menye sure say oba ana se o maame ana wagya ana wona ekokora be wakono ama one nada. De meka akwa akosia ne se Jennifer ujina he. Jennifer yi moja. Se obekaya se wa. O se dai. Obekaya se wa afafuru no. Nse mo bono. Na mo pese mo hu nipa. O se wa nyise. Wa ntimi ambo ho wa. If so ofane say the way a family ni sitie me ne mo sitie no. E bia na de wantwi bia e de aba. To my yes say ho bo. Enti wo bani. Se meka no krese Jennifer me ba. E do time a all warrior na makasa no kure no. Na mum the way a no masi community me ntwen e ma ne ndru sabre. Me ne say one e wo Jennifer. Enti all this one wo bani. Na ma me na ka tama me ba ho de me ye no me maniska o ni school fees metua chese me ana bibia me ana me yema no eton dade ma na edinti na nkemesa edinti na nkemesa ade Omo se ne kwa we. Tina na me ba o dada nyina no na epo wo esumase mu ehye otirim ena enti akwa na ne ho ananyim no E de bisa Jennifer. Jennifer kasa wa hanom. Jennifer. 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 Hey. Also ya krabon. Oh, she many bebre wo so. O ma me de bibia. Kafra.
Wabua bibianya no washada. Eh. You okay? Kafra. Jennifer. You okay? What you mean? Jennifer. Oh papa ne me. Wakasa. That's It's Kafra. Jennifer, why no money? Why? Chem wati, fancy. Wati. oh remember. Why na nyem wo? Hey. Off. Ofa ben. Why? Na wo fa be na woni mu no. Ofa be. Ofa Marcus. Oh boda mana. So what did she share rough? On the castle. You fancy of an Agyei. Oh, papa ne me. Marcus na ka se fa show papa. Fa nyi show papa. No, se me ka multi adua son ebekum. Mami afa we hu. Jennifer. It's when you know one of me Jennifer. If you do good, What who grab on the same? yourself. What who? Eh, ma. If you do bad, you do for yourself. Mama. Okwambi wa hoy, atini woni pa ni so na swebi ye wa kwan. Asema ye dia to me so. I have every right to take your life. You don't deserve to live. Fool. Mama. Let me know why this. What? Mommy. Mama. Wafa. Mama. Wokuno. Hello. Me pacho mama Sarfowaa enie. Hi. Me hiamo. Ewo Methodist asodan kese n'achi. Krapa Junction Methodist asodan kese n'achi. Me pacho mekum me ameba. Me se mo mefa me. Mama, let me know why this ano. Mama. En sese wo tena ase. Na me so me tena ase. Na me hwe n'anim de bia. Iti my end in a life. No, we dey work for foul. Che. Man, ti please for no pass ya be dey. Mommy. Mama go. Dey wo fia ha nyina ni pe wo ye nka de chira semunti no. Mama pesa dey wo ye dey wanya ade o. Mommy, wait there. Na nka ni kwan kura se o ma na ye wonsa. Na so e wudi fu a mo no a wo ne wudi mu e. Adenti na o ma na be na mo so. Ade a wa yi. Me dey bia na me ka mama ade e busa Jennifer ye o hwe. Hwe de wo hu. What is so nsambone so ane ne hwe. Hwe de aba baby o. O ko prison na na say dey. Mama me. Odo a we dey the body. Mama. My brother, be careful. There is a final judgment. That day there is no settlement. Send him one to me, etite wintoma. Abu abibeka waya ne free untomamu. Yenka usho dabi na ube ununu. Ewiye no na ube kayo. Kosodi